Wato. Oh yeah. Radio it's CCM Wanga so Wato. Oh yeah. Anope mami fa enchia kese efi dwumadi so emao ene ye ebenada edru ebenada sa Adom Ahengua Afutuo Mmerɛ obra ye boy eye ni disuo esanse obra ye ni disuo nti baby a ubedu bia e wo se osre Awurade se Awurade ene menko se woda na ade echewa ka che Awurade se Awurade ene menko se usori na wa ahode a wo se Awurade ene me enko Awurade nimu a ne ayeye enye onimu a baby aye koye ntumi enkodru eno ti baby a wote bi ni bia no pay se Awurade ka che Awurade se Awurade ene me enko Omai bia wo so bronu bia wo so afa kra na wo da ye wa sorry wo de ka che Awurade se Awurade anope ene me enko emofra no ko school ene wonko me kunu kwa adwuma ene ne enko me yere ekọ adwuma Awurade ene ne enko abusia wo nyina ene yen enko Jesus 106.3 106.3 106.3 Adom FM One tell you what Anope mami ma akwa babie mu ahaye Adom 106.3 FM eso ena yehie Adom Ahengua Afutuo Mmerɛ ene awuti ye frame Counsellor tina Amaniampong edu ebenada sa yesua ade na yede etu ye hofo eno nti anope frɛ obi ene adesua no emu ye hwam papa frɛ obi na obi nso frɛ obi fa open ni o paper ene ye betrocho han trobibi to ho adwuma kro a wo ye trobibi to ho fa ho bibi bia wo ye ewo asetene mu no anopei kakra ebefa ho trobibi efa to ho wonya akwanya na wo hia me ewo Facebook no so a mesrel ahaye Adom 106.3 FM bomodin ase obe like fa o comment ni ayesua ni ayeka ho asem no Nia uwoka no fatu ho mayen sanso ena ubenya dwumadie ewo YOA Adom Ahengua YOA aha meka YOA pena wahu yawo osu ansa onyankopon inshraw se udi kan eba Facebook no so a mepacha o mami hu baby a woni yen esom efri mehu se mama Francisca Ekua Warbeck wadi kan wa ha mama anopei asomdwe enka opa woni abusuafo ni nyina na watchi a etwa mu yesua ade ebia na dwumadi kran so woni yen enti ebida ene na wa join yen na watchi etwa mu ade a yesua ye ene se obra eni disuo mu no eniema bebre koso ewo nipa ya setene mu yenua be mebi ede na sem edan yen se oye mistake I mean kaso obuapa ye we oye mistake and COVID time no okofa ne prebi ebe fie and eti jasa na meka no ye che no na ehu asem akoye bebre ama ne yire ebufu ye pa ye enti mo amuti ye ne de munim ne course ne yire se odi ache no na mum oma ne mre na ekretu no ne kro no mu ohia se ohele enti yenua bema yenyina yeda onyankopon asese wo yire otie yen wa akomapem na wo se ode achew na mom ode achew no menkonkoye biem ai adanu Yesu Kristo ode bone cheye no o si go and sin no more enti me so ne ameka kire wo ne se enkoye biem na me kra no wo course atete me dodo na wo frɛ aha misrel yeda nyame ase se menua medofo no ode achew na mom enko ho biem enkoye biem kata wani ai uhu bibi ebe ha wa Bible says won sani fa kra etu shinti dia
twachene enti kata wani enkoye biem abusuafo nso a mode mo voice note bebre aba mesremo yebekọ ho enti se wonte yenka mesremo memma obunfu yenua baby osi mami monka me de yebeka nya abotre why nya abotre odi eyenidi so ho obra enidi so mu no saa netie bibia yenidi so enti abre a esemu no obi a waye voice note bia wobete yenka na voice note nso aba na wonte yenka mesro abotre na amaka na wo so pesa odi de ema yen obenya ewo 0509151010 0509151010 yen fe mesro baby awote no yen hia baby awote yen pe udin emaye hu se ya mudi mudin ni baby amote nti etoda na asam ne kan wanhwa yekokan ya na obi ehu baby aye kasa efi ti mesre udin any baby awote no memfa emma memfa udin ma na memfa baby awote enso emma mamemfa number ma yem papa Bishop Dr. Yaw Owusu Ansa osi ebrada bia no my father's house oye counseling enti se ope counseling ewo bishop ho a obe friend number memfre brada na ye dwumadie no friend number na fa wudin ani baby awowo emma nipa na obefa call no ansa na ebenada no du a wabɔ mmɔden sɛ obekɔ hɔ number no 027 115 1010 027 115 1010 Pipacho number no sɛ unhia counseling na memfrɛ wo so mesre medase sɛ watie na obɛyɛ ne saa enen so sane amaka sɛ yebesua ade no bomodian na fa pen ni opipa ye betwotwo kakra ebi sɛ eniema bebre akoso abusuafo bi enkomo a wo nso omode aba no saa afutuo no ekomo obia eye adesuade ema ye nyina e wo sɛ yesua ade e wo ho na ansa na yebesua ade no bepɛ ye kenkai onyankopɔn asɛm e wo Romaifo nwoma eti edu 9 chichemudu mienu Romans chapter 14, the verse number 12. Or says, so then, each of us will give an account of himself to God. So then, each of us will give an account of himself to God. Enti afeye nyina bebu yen ho akonta mako akyerɛ onyankopɔn. Afeye nyina ye bebu akonta baako akyerɛ onyankopɔn. Abusua in life stages se obra eni di suo mu no. Sane ebrada bia wote meka no obra ye boy eye eni di suo is in stages. Ye fi baako na yakomienu na yakomiensa wontumi emfiti baako na unkonkonkowie. Ye hye ase enkakra na ye akɔ ye nim. Enti obra eni di suo. Enye mrikatuo eyen kakra na nia woye wo obra mu no bibibia woye no ubebu ho akonta eno nti na se utatie onyankopɔn asɛm a aya ade bia gidifo anase teachers ana preachers omu preacher omu ka kyerɛ sɛ bibia yeye bia no ede wo kamwa ye begina onyankopɔn anim na yede onyankopɔn atoto ya no na yen ne ebeye wa asase so no eho akontabuo enti obi wo ha wo se akontabia ni ho bebacho bibia ye in life no ye bebu ho akonta obra bia wubu bibi ne de ahye wo nsa adwuma bia wo ye e wo se wubu ho akonta abusia mama ma akwa ababia mu Jan Frimpong was say good morning mama, how are you? Oh Jan me da say o say oh Coventry UK sanso ena Tina Lena was say auntie Tina me so me ma ache piaga makacho was say ayatro Prince wudini ye me dedodo Prince achima safoti say yeda onyankopon ase oba so ampacho mama hu baby a woni yen esom na obrani di so ikra wasua de bebre ne wasua de kra to da ye baso say ya na watro bi ato ho ama me fefefe onyankopon ensura abusua sane amaka no me se bibia ye in life no e wo say ye bu ho akonta
Na ebusuafo yi mienu enkomo na meka bom. Obi se mami, ma ware oba bi. Emfie bebre ni. Ma hye ni dwa 3 times. Edwa no so ni nyina me kwaji sika no ewo bank. Ati ni nyina no. Sika no se ye kase ye bu ho akonta, ye ntumi mu akonta. Na mmom sika ni nyina ahye. Se ma hye ni 3 times dia, na che se sika ni nyina ahye. Ba ko de no. Oba ko so se mami, makwaji loan ama mere. Osi ontua sika no. Eno sa no meye ne den. Ene ma mienu eno nti na me se anope se wonya akwan nya na woni me esom a. Ne make kentro to ho wo Facebook no so ade etro. Meba wo nchen. Wo afiefie mu babia wo bia so a wote mene no. Also bomode atro to ho. Asem we ebi betimi ato, ebi betimi ato me, ebi betumi ato obia. Me ye abranti a mesi so a me ne me yerete ma hyenidwa emprensa anope minim se obi a owote me ne no obeka se emprensa de is too much. Okay, ye besua ade ye nyina ye sua ade fa ope ni wo paper ebra ye sua ade obra ni di so mu no bibi bia wo ye no obebu ho akonta adwuma na wo ya obebu ho akonta nia wo ye ewo obra no mu no huni se wo ye enne for dachi enu nti na ya meka se enne foundation anase fapem a wo to no wo to sa fapem no se ebe ya wo si dan ni bi ato aso a se ebe ya be ma no ekogiska ana oba na ekogiska ni bi aba be kan ho a ode akokoduro ode mrika na bekọ akogibi aba be kan ho because onimu se adwuma na wo ye no ekoso se wo ho uton ade na adeton a wo ton no wo discussion na sika na wo di hyemu no wahu se sika me di hyemu no na bia me discussion na nsu sika no enkonani mu a me pacho enu ndi na me se fa pen na ye chrochro ade bia wo ye no ma akonta emra ho fan hyehye eto ho mo ankasa kasa chro ho se nea miye adwuma ya miye enhyehye mienu miensa we me de ato ne pono so ade we ni we me de ato no pono so wo ye ne sa ebeboa ama adwuma no etumpon na entumpon keke ebeye krabehwe eno nti anopei no life stages ye wo mu no we me de behye under self leadership self one kasankasa wona wo lead ho one kasankasa wona wo ye wadwuma one kasankasa we nye wo ye obi adwuma wa wadwuma ye krom ha ye man mu ha na se wiase nkrofo bebre ye wo mo a mo adwuma wadwuma na wo ye no entoto ye ben na wa ya fa ho ede enhyehye na wo fa ho wo ye adwuma ne saa ade na wo ton no wo ton ne saa ana wo di book ani pen bi ato baabi a wo tro obi beka kire me se counselor asama wo kan mi ntimi ntro maame enu nti na wo de wo ba no akọ school no enu nti na obi wa wo nchen a wo betumi atrotro amaw anopeni ameka no me pese otro eye ade aye me asemuhia kese baako because omo de asemwe aba no asemwe etete abusua mu se de bia me mauska nyesa me ma me kogiska loan amaw na sika no ahye ebi anka enu nti anopei no se woye adwuma wo ye no opese ohu mfaso wo so ana. Do you want to see your profit adwuma wo ye ade wo ton obi se me pamade opamade yes but ukoto niema bi ba behyem opamade obi aba oba obeje ne niema otua woka sa oye ne sen o manage ne sen woye hairdressing obi ba oye tire na watua woka na okọ a week a day we are adwuma say o manage ne say me ton ade obi se me ton bode me koto bode o koto bode aha o ton ye say wunya mfaso ahenwo so adafo no obra ne di so mu no ne ayeye bia no we have to put it on paper fa paper ne o pen o de to book na to pen beto ho ne awuntimi ntro no ma oba no ma wukunu onfa ni nyina ento paper so emaw
Enunti anope enunti na bibu sa se upese wunya emfasoɔ wo adwuma no so. Sa upese wunya emfasoɔ profit eba adwuma no so dia. Tie me anope. Wo se bibi ase. What started business bi? Business na wo started ye no. Eye sika na wo de share ase. Eniema no se uko free ye kra na eye sika. Enti wo started the business with capital. Capital ben na wo de share dwumadie no ase. Wo started dwumadie no wo share adwuma na se no. Ebia, ma me first kaka kra bi, me fa 1,000 cedis. Say wo started wo business no with 1,000 cedis. Enti ahwa ne se wo book no. Wa fa wo book no na wa tro say me share dwumadie ase no. And I started business with cash no. No why 1,000 cedis. Eno na wo de share adwuma na se. Ukofa nneema no a enebna dey no wokyena wukuo enneema bi wo ho a ukofa ya anasa wokyena Wednesday na nneema ne san ya na no anasa ensan ya ekofem no wakoto nneema 1,000 cedis waton 800 cedis 800 na waton na wasan akofa nneema ni bi ayede abeka ho enneema na ukofa beka ho no eye purchases na watro eno nso ato baabi utro purchases to baabi a ebia won kofa biom enti at the end of the month no waton eniema 1,800 because all the 1,000 cedis and a share dwumadie no ase ana wakofa eniema 800 abeka ho enti 1,800 at the end of the month no sa wo tro eniema no wo book mu de to ho a na wa hwe se boso meso ye eniema anana wotwi ndi ye ede eniema ana makofa abeka ho wan kofa bibi anka ho okay ene ma mentiti bi free moy me fa niema 1,008 me sai eton niema sei enti menya emfaso sei won faso ya he o menya emfaso 1 cedi okay emfaso 1 cedi no na wahwe sei ebra wo kokro makofa niema no wotena aka mu na koye enti eno no eye wo transportation TNT aya amuka no na wate wo TNT no ato baby ebra na wo ye adwuma na no kra no ebia niema no ebi seyeye na no so wate ato baabi se we so seyeye enti awose o make sure say nia uton ye no emfaso bi baaso profit bi baaso gain bi baaso but se uton niema de bia na wo kofa bi begum na wo fagum na wo dibi abusia wo yesa wo bo eka wo ton niema onye accounts bia onni bookkeeping records bia ni ho adwadifo a motemenka a monni records no mesremo mumma saade no koto book mesese wontumi ntra ene de nipa bebre wo ho asama me kan ekoma enkrofo bebre ya wo small businesses ebi wo ho eniema no kra no eno ane se wakoto eniema na gu shop no abusia wodi dwasa oboka wodi dwasa na obi ya na adwen se obewia wo a owia se wodi dwa na woni records ewo ho won keep records won tro bibia ento baabia ni awoye no won ko a na woye tina wo say yes please you want to see enough profit one sir yes ye adwuma epemfaso enokre adwuma ye epemfaso ye nya moka enu nti na ye adwuma obi beka say oh me dabi obi a wo ye adwuma no fa book fa pen na hwe say e de na me kotoba ye me debit wo he me credit wo he sa debit and credit there e wo say odwadini bia won't be nya ma oba wo ena ye ma no omo ye sharks ye ma na ye ni omo wo ho no wo de kire oba ne se ne ma me kotoba ye ni obe ya ma kire no ne ameti free mu ni ne esai ye ni sa ne ma ni nyina wo damages ne ade wa record ni nyina wo book mu pepe at the end of the month I was so to me your account be I was so to be your profit and loss account be say a jam me did from first to date from Monday to Friday no menya mfaso ana wo de say ebeya wudi nti no from Monday akopem Friday no edwa wadie no waboka na wanya mfaso enema ukoto baaye no yeto ya na ya nto enema no eseye ya na se anse abusua se wanye ne sa da bia no ubeboka se wanfa book anto ho a ebi yira wonhu se wanfa book anto ho a ebi seye a wonhu
ebema sika no free wo nsa na se sika no so free wo nsa eno ena entokwa nketenkete oba se mama mi kunu sika ye adwuma ahye obema se mama mi yiri sika ye adwuma ahye because sika na wo de man no man fa records man trotro ne man to ho say me start business me sha ase me kofa we buy me damages ni bo so me so ye no emfa so ahena me nyaye wanye wonnim saade ni nti wanye e wo se me se unti menye odwadini bia debit and credit Nia ekwa bontini nia ebem at the end of every week, every month. I was say to me prepare account be. Want to me prepare crano. Short. Would you me sit debit and credit? Debit near ma ebem and credit near eko. Bomodia near ma wakofa abano. Bomodia na yanisa. We yanisa ebebwama ujume dieno akoye. Wo income ubehu pepepe ubehu o expenditure ubehu ni nyina e wase u make sure say wo niam a wakofa no watro ni nyina say ukoyi force 4 no de tro to ho na de wo ton ye emfa so a wonya ye tro to baby ne wo kofa ka ho sika wo de hyem mese ne wo yidi bibibia de wo tua wo ho wo tax de wo tua ni nyina ye expenses wo ye no at the end of the month no say unya 2,000 cedis and now wash say why expenses 100 cedis and now we seek 1,008 na akodi mu a wonya mfa so 100 cedis san fa so na wonya no enyi nkodi say e was so tua wo ka ye mu bebre adwuma ye no bo so me so a e was so tua wo ka tua wo ka se metua me ho ka me nko na me ye adwuma metua me ho ka 40 cedis na 10 cedis makwa ko save metua me ho ka 20 cedis na ne ka ye no makwa ko save ne profit na wunya wo income no wo gains na wunya no wo de kwoto bank bi wo sie say e bojua wa bosusu boss na the profit no egu mu a at the end of the week obekọ akwa say profit ahe na wunya ye at the end of the month obekọ akwa say profit ahe na wunya ye and sasa wo expenditures and near what expenses are why no memma enye higher than your income wakọ akoto near ma usika ni nyina wo de ye adwuma no ye 5,000 but why your expenses 6,000 wa boka ugu adwuma no enti na me se fa book any pen to ho oye ne sa ebeboa wan kasankasa men ma wo expenditure enye higher than wo income ebasa o run loss objedini obibia business person bia de bia oboka no or running loss se oboka de bia was se esesa e bia first 2 months oboka but e free ho no ubenya mfaso but de bia oboka de bia we scan bidi de bia we bi twantoma de bia we bi ko ayie emmoa adwuma na wo ye no adwuma bi wo ho a wo ye a eso mfaso ye nkete eno nti the more wo yi bi twaduane di kuberu atwama watobi bofrot re atwa bibia atwa bread re atwa mo beto ubeyi bi ato wache kai hunu say at the end of the week no wedding faso ni nyina ne faso a eba ye no want to me ansave bi ana wan kasa adwuma wo ye no so boku bi ana ho untro hwe nti no wo ye adwuma ne saa eba saa emwa because wo ye adwuma ape profit adwuma ye no ye adwuma se ebenya mfaso bibibia wo ye bia se ukọ office se obi na tua wo ka adenti na aboso me so ne ye ntua wo ka na abuafu wo ye adwuma epesika epemfaso enti ma wani na ho ukoyi niama 5 bi emfaso ebeba so no tro to baby wo kona no na wo pe obi ose me wo big shop but I was say unya professionals now no omo ye adwuma ene accountant for omo bu obetumi enya obi abosome every month obeba be odeti wadwuma wo ye no se wo pe no monthly ana wo pe se afero a obetumi enya obi but se wanya ne sa na wo ye se oh me ton ade keke me koto ana me dia begum oh there be eye wadwuma if you say life stages no obi beko school edo akire pa but still one sure obeba be shop obia wonea obeye enunti ena ye learning stages no se edu ko school ayro husua wade se yamfa wan konso a learn a skill na skill na wo learn no nso sua ni yie
adie bia wo ye ne ame ka kire wi no wobetimi afrɛ obi obɛkyerɛkyerɛw ene marketing a ɛbɛboa wo business no why ye adwuma 10 years ni but ye kasa kofa 1,000 bra wan hwa unya ma because uni records bia u running loss but why ye adwuma some years but faso ye kasa o profit wo here untumi enkyerɛ because o management no poor me pacho sania ebeya enkoba se me ma me yiri sika me ma me kunu sika me ma me nua ban sika obi frɛ from amanone o se mahye abusuafo ni dwa but ene ukona obusa wo mo a obi ase menya adwuma kyese sika no omadi enye wo mo no omadi o sika na hye because na records bia ni ho ya ntrotro ne ma nto nti adwuma no eno ani se ye to ne ma ni begum ye to begum ni ye yi bi eto aduan na ye yi bi eye bibi abusua se wo ye adwuma na wuntumi doji osese ose de ye wani je ho pa ho doji nyamisra yesia de ai wuntumi entro bibia ento ahyase from enano pay wo de ukọ shop no mu a eniema wo nyina list we de eniema no items no names wo ho enti wo fa milo ano atro milo na wa hwe quantity a wo na wo de multiply the unit price na wo de ahyehye ano na hu ne say eniema me wo me shop yi ni nyina eye 100 cedis enti me ton sa niema we ya menya 100 cedis but se one list and one say utogum na nyame anya wadom na wanya ni papa ne na anya adwuma at the end of the day but se wa ye adwuma then so wonsa asifam enti me nua ba empremiensa nyinara empremiensa sika na hye no mesre se obese asie biem hyase biem ai hyase na emom fa pen to ho fa book to ho na hunu se sa sika na wodi ye adwuma no yenyi ma akonhoma yenyi chop money ewo mu kyese onfa so profit no eno na yeyi bi tua ye ho eno na yeyi bi edi erade mu awo ene obi bia wo ye adwuma a wo pese wo hu mfa so ewo so no na onto book ne pen wa wo so wunya PC koto PC enem rantie ne maba we wo mabu wo de frɛ obi ye onkrofo bebre o mo be ma software bia wo betumi de aton ade ehunu se bo so me so ye no ma de ne se na me ton ye we na sey ye we na eye emfaso onyankopon ehiraye na omoaye na ye ntumi enye enu ti me to me safrɛ se wo kyina anopa ukue eye empire border ye hia e my father's house dan so my na ye nkobo empire mispa anopa nongotwe ekopem nondu enefa na yapo bra na obeye ehira yenua baako enso ono so ne dia o kan se meji lo ma me yire a o se ontua abusuye menua ma me ma me nom madofo nom se nyewu kunumpo ena ye wunua bi na kwaji lo ma wa mesre wo de ye adwuma no sane a mekyerɛkyerɛ mu yi no na wo te mfaso no to ho lo ne bi wo ho a every month e wo se okotua bi eno nti ana wo se wo ma wani kwa adwuma na wo ye ho sane e be ya abosomi bia wo betumi akotua lo ne bi ba se ukunu unua wo maame wo papa ehu mobo na oje lo ma wa wo yiri bi ji lo ma wa mesrew aya atua wo je sika no sa wo de ye adwuma enti bomode ase obema wani akọ emfaso a ebaso no ho na waye bia to nkyɛn enu nti na sika no make se wo ye proper accounts a emfaso na aba no na de bia akɔto bank sika no kra no se wo business na wo ye no ɛso e wo se sika no nyina wo sales no efa bank ho no da bia sika be wo account no bo so me so a obetumi aye standing order say muntua 50 cedis emma mi kuno ana se emma bank ya me gi loan wo mo hoi. But se obi baji loan amount na edru se wutia no ana wo se me kuno no ntimintua me yire no ntimintua abusua wo yesa wa anye ne ye misre ekoso afiefie mu ekoso aware mu adwuma mu enamfo mu enkrofo agi loan ama ebinom osimintua wo yesa wo kine bi wo be ma papa ye aye den ama afoforo so obi gi loan mawa bo modia se ubetua ena loan nso amoje ye no
and Shishaya Wahona, I was some Munyana Mokanesi, a tia say, Sika way was so me bia, you bet you are 2 cities, you bet you are 1 city. But say, one Francis bia aunt to her, now see me show jamame, and see me show ja. Obana dear, everyone trimly say, me couldn't know, and I was shemija. But Minia say, a you kuno, say, ya mammy, say, oh, papa, say, ya we you. Mummo, they say, I know I had the Jibusian, the adventure. One say, Nipa be I hear more near, oh, Mira, oh, Hima, oh, Henny, oh, Katachi. But ya Jima, we are. Na yasem mesre se oyire bi odofo bi onua bi okono bi agiska bi amawa bomodia se ubetua se sika no sa sika no ye se wuntua da bia na de ntawantawa ntokwa nkitinkiti abufuo nkitinkiti because why ade amaye ne ya but se utua na odono atena ho utua na da bia wo hia bia na wasan akogi bia ma na eya wo se oya wo yire mintua emi kunu mintua edin tawantawa nkitinkiti ba enti mesre se obiji loan ma odofo bi onua bi giska bi ma ana wa nkwaje ono ani sika mpo no de ama wa mepacho obrani di so mu no ye adwuma na ya save for your achieving stage for your departing stage ebra ye pension no adwuma ye no kakra ya tete ato ho no eno na ye be hia eno na ye be yusu ebra ye nya adwuma bi mu no de wotete to ho no but se wan tete bibia anto ho sika no eba ye no spending ni nyina ebi ho kra ama na wo spending ye kade a ene na no pay ne medi gya wo ne se ne awo ye bia tro to ho ya ma menum ema ye ya de se ye penkrofo a omuni mass pa ma wonu bebu akonta ne pe A to Z enti mesre se momma ye tro bibia ye ento ho ade bia ye tro na ye tra ebeboa yen obi wo ho a on call school da enso business onimu ye chen ne wo akoya accounting obi wo ho a wanyu obi a nkyere no mass enso obeye ne pe ebi ye nya mfaso ne bi nso ye boka mo ye nya mfaso ne nyame nhira mo no mo amo na mo nkoso nya mfaso ana ye nso a ye boka no so awrade mo ayen na omie ya adwene mo na omaye eni da ho aye de be ye adwuma no na ye hu se adwuma ye for ye daachi ye hwe ye yire no ye kru no ne ye ma ye hwe ye ho na ye mfa ahokeka enhyem ne wo se yesua na nse kra de onyame aye yadom opese osua bibia eye easy de wo se osua bia no wo homrantie bi maba we bia omo be kyerɛw enti wo a we ni book a wo de wo ye records no eneto book na ya wo debit and credit wo de me se oni mo hwe no ye debit ye credit ye expenses na fa bibi bia two books so at the end of the month hu ne say me na me kitasika say me tone ma say maton say sika akane menya mfaso say maboka say wo ya ne saa ebeboa wankasa ama wadwuma no akoso ubenya emfaso bebre eno na ebeye empropro wa bebre ebeba ho basa wa ma wani anna ho na wa anya ne saa da bia na wo chesi obi ma misika nhye madwuma no me peska kofa ne ma wo ya saa da bia no amanfo hu se wo ba na omo pe ba bia fa awrade mu aye onhyira ye na onnom ye na onhu ye mobo na se oye ne saa ma ye na yetimi de ahoɔden ehyemu a eno saa no se wo diska ekohyemu a Christmas ebeba adwadifo a mokofa ne ma mokokwan so fa pen ni book eto ho wo de fa cash book bi bookkeeping na ye ne ma nkitinkiti we na after 31 December no wo be hwese emfaso a wunya ye eni sa enso na ebia wo de wo hia accountant apa accountant na end of year no omeye profit and loss account emau na onya balance sheet ma na hwese from January to December 31st with me nyamfaso ana me boka erade mo aye na yentumi nya we emfa nhye yen aye ho animonyam ye busua animonyam because ngofobia ye business omo share trading ase ne yesusha pa na omo share ase but akoye enu nti ana wo so wa hu se me papa we na ye friend we trading na ye friend we na dwuma no course nti me nso meye bi senko omo ye na gu ya enka ye nso ye ntumi emma emeye bi
Awurade nhyira yɛn nyinaa na ɔmo ayɛn na yɛntumi nyɛ bibibia yɛyɛ ɛmfa nhyɛ ɔno no din animonyam na ɔbra ne de suo mu no adesua bebree a ɛwɔ hɔ no yɛatumi asua anɔpɛ yi baabi a ɔne me som yɛ bia onyankopɔn ɔnhyira wo afie ahodoɔ mu aman ahodoɔ so brɔno ahodoɔ so onyankopɔn nhyira obi biara a wo ne yɛn ɛsom yɛ onyankopɔn yɛ adom akwasiada a ɛbɛyɛ papa Bishop Dr. Yaw Owusu Ansa ɔse ɔyɛ annual Thanksgiving service ɛwɔ my father's house anɔpa nɔnwɔtwe ɛkɔpem nondu ɛmpae mu yɛda onyankopɔn ase kwasiada ɛyɛ 1st December brai na yɛnkɔda onyankopɔn ase wɔ nea wayɛ ama yɛn ɛnɛ yɛwɔ awoda Joshua Cranton Labi a wɔwɔ Italy ɛnɛ ɛyɛ wɔ awoda wɔafiri ɔmaame ɛhɔ Mama Mercy Amoako a wɔyɛ Hilltop member Joshua onyankopɔn nhyira yɛn nyinaa yɛ ma awoda papa happy birthday to Mama Abigail Echampon at my father's house Mama onyankopɔn nhyira wɔafi yɛn papa Bishop Dr. Yaw Owusu Ansa ne hɔ ɛna efi onyankopɔn nhyira yɛn ma awoda papa abusuafo a mo ne yɛ som anɔpɛ sɛ wodi wɔ awoda yɛn ma awoda papa onyankopɔn nhyira wo ɛna Tina Lena onyame nhyira wo ama edu agye wɔ ha Doji Toblon Doji mifo onyame nhyira Mama Ivy Asaribediako Mama onyame nhyira Emma nso wɔ ha Nana Akwasi Ankra Mama Kate Apia onyankopɔn nhyira mo a mo ne yɛ som yɛ Mama Teresa Kwache nso wɔ ha sɛ ene one yɛ som yɛ a onyankopɔn nhyira obibia wo ne yɛ som yɛ anɔpɛ CJ nso wɔ ha CJ anɔpɛ good morning. Morning, Counsellor. Me pacho na ho to say. Nyame adom. Na wo da ye de. O nyame adom. Na wo da asra na wo da afem. Yeah, that's true. Oh, good. Counsellor, nyame shao. Oh, shao. Nyame shao, papa. Sija na de na ekoso. Well, Enra charge a day one report. Ebeka say Honorable Sabaluku Jeta Blakwa a petition charge on the National Cathedral. Charge for Shushimuno Enra one de abeto abontin. And a pay yebeje brena fee ye de munkomo. Enra so on our regional tour, you share Western region and you share Eastern region. And we did the analysis, the voting trends, and then you measure Central region, any Greater Accra region. Greater Accra. And Greater Accra. Yeah. Greater Accra, so the highest. Yeah. Also, Greater Accra is considered a swing region, and it is believed, say, party bia obey Greater Accra region, no, automatically. On obey the general election. Of course, there's been some exemptions. 2012, our manisa, 2020 is also our manisa. Until the pay, and the command to femina fee. Yashim. I will say, and then come on, and move ye ham. And to walk no, but more dear say, radio no, win free Adom, Mimi Queno, make what's name dear home. Now, Greater Accra has with aha, a year de papa. I wish I found money. Yakopo, Ensra, Obibiara, made the entire amount, Millicent, a father, Auntie Millie, or your total card managers. Mama, Onyankopɔn asomdwe enka abusuafo amone yesom ye nyina erade asomdwe enka obibia na me ye yen adomo a ye behia